Ghana this my Ghana TV from some Adwenepahene aka Enkratamu King Kong aka Fufukin aka Bema yemfa ne yere enimu nyade enye fom abusua eni de kwan so ba so no ide no wa share video no eda amaye because na da Adwenepahene magemedwa sa pepe wa hwe the list of names ikitami wo ya na ese biye de ya ka kire mo se ye hyebo ani ya de ne edi so sa pepe obi obetini din wa ha biya no na ese nipa no sabi odi ye din ye picture ede eto na platform sabi enye so simple sa say obi ede picture ebeto no platform say o celebrity wawoda na announce Adwenepahene mene meyere yenye pese minkumnya na yenye yintina nyoma ebi nsida na ye ye nti oba so abusua na wa de no wa share video no ede amaye sede be ya wonu ya biso be de ebenya bi ahwe saa pepe na mpempi ni ana da bia meka se ewiase ne se de opoto na bomu no wonchi so yedai odi bom ti se wo poto bomu no de a na ese wodi bomu a na ese akobese wodi se yedai wodi ebom saa entina busua we de ne de kwan aso ye bebo ntofa ayaseda ene de bre eye yadofo nom ene ye mawoda mpadodo na wo bia we sha Adwenepahene ti se social media de hwan so ati ase ne en ma hu se sabi Ghana fo edo Adwenepahene en na busua mo me hu se adwuma ye die no sabi ewum se enkate bone ewo ho edie but enkate papa no amie hu se sabi enkwan ayeye no ede me da wi biase obi a we she me happy birthday bia me da wi biase sabi enhira na mo de ma me no Nyankopon onye no times 10 emfa mra mo ene masefo ene mo busuafo eso sa pepe wa bia 1-2 din ewo ha sei no na oda cheme ye obi wo ho a ono no de no wo ye no ewo back door what I say bia oba me WhatsApp na bia be hye happy birthday me Adwenepahene de menyanyi mu timi de bia no kreda to pepepe se de be ya atena obi nkofa Adwenepahene etirim ka medikan akan wa ase dada se be bia kira boa no ho ne ye de eni isane no se be bia kira boa ne isane ne de a na ese ha na omo kikire me no ye bisane ye ho ye de ewo ha sei omo na omo eba WhatsApp ebe hye me ho ne de ye do mo aseda eno bibia de ama omo de ewo ho saa pepe na omo so mba eye Facebook etiminya kukudro ebe postu ye no no mo so de omo aseda abre omo de ewo ha sei. First of all, me fans fo nyina ase BeckyTv fans, Adwenepahene fans, Drag fans, me mani nyina fans fo nyina no ye da mu nyina mo ase sabi fans fo ndem mo doso fans fo no mo doso ka se ebobudin na che se bet over 1,000 years etimu bodi nye de enwie ti sabi o de meka da to no se me fans fo nyina otwade ampo boss ro boss ase won hira mu nyina mo a ye ba life a mo waste mu time mu energy mu data mu wifi eba support ye no nyame onhira mo ye chia mo support ye na mo akire mo adwen e wo comment section ase ye tene a mo support ye mo akire mo adwen ni nyina no nyese bi ye hu ne ekubia ye ni ho a mo ni ho sa na mo so mu ni ho a yeso ye nyedai yeso ye ni ho menim sa Adwenepahene adwuma ya fa ato ye mo so na ye adwuma bia mu odene but nam se mo so support ye na mo mpa ebo ntino na nyame e dia bedu sa pempenso yi social ni media yi so e ka nipa bebre na ka bia me na me yere oba fefe oda ho yi na nka ya wale aye de egu but otwede ampo boss boss ase no wo se oboni frani a na wabo eye ne poma ti sabi ye boni frani a bo no poma de a eno nta otwede ampo eso me ma me owo me enti asente no wo de oba bi sei ebre me kai se me di kan ba kromba no me di kan obroni ene tena ye me nsisi no me nya obi a me sisifo me yade bia se me ye pepepe ede ma no but enam na mfosem bi ene no ma bia anko yenti no ene ma yentimi yen de antena eno nyina achi no ye nya atamfo na busuafo enye de ensim fom da ne da bia no mo hu de we me yere esine me ma no esitie chese enkura no obi ado eye me wife me da na mada me da na mada nti me da fancy fo nyina ase am support ye mejina we so akwanya we so na madam me yere eye Becky ase say okunu de me stubborn cat so ati ase watimi akrokra me aso me mu abedu sa amren de
ne se bi mentimi nya dai emu na nimtiada nya se bi asa bi nya kasakasa ana se bi a wantwantwi ema yentem obi enu a obetra social media kasa wo ye perfect 100% nipa no sini hu sakasakasa ma montem mpo a na se monye adofofo sakasakasa ma montem a munhunu mu mistakes a moye de moye ena mema da biam kasa ya so odene emai nipa bi a otwe mo ben na ohunu nema from afar otuofo a bema beka so mina me abusua ti mintie bato beko na de oni akwakwo so mpintime no ene meyere ka asem bia na madafo no matie boko metie so ede eboa me entabusua ene ma wodai a madofo nyina a kire wodo ede a kire Adwenepahene no me fans fam ba be comment obi a comment bi obi a share videos bia no me gina ne aka kire mo se wo so no ebi adwenkyire bi ebro so ade Adwenepahene me so metim da ye de aboa mo no ebi na adwenkyire bi ebro so bibi ye de eto chema ewo abrabom afutuo bi na wo pa mensuro Adwenepahene mensuro mse bi Adwenepahene do ne kokasa no record wa na so you say wo onye media person obi anya de anymore onye media person obi anymore se bi o media person ne bi ameni wudi nkomo ne bi akomo na ye de ma hu se bi apa bi na abebo me ana se bi afaso de me kwa ahoyehia mu a eho na be ye saa ne man se bi daache unkogina ba bi kokasa Adwenepahene e nipa bone ni manya bi bia fa improve nipa no wrong a ye be ka se saa nam subante but asedan ka nyame se ebesi ne no obi ehunu nipa Adwenepahene eye e o media no so minim se enamo no so ntina mo so mo ye de mo dome mo de saa wo do no edidi me ne me yere ene me man nyina de achi sabi menye nipa ensene mo menye nipa ensene mo me yere nye nipa ensene mo me man nye nipa ensene mo ma but mo hwe wo do a mo de na di ede ekire Adwenepahene na busua nes eyayeye ene aseda ene ye de ese de bremo nti meso mitimi fo mo aseda nye de eni mitimi nya tam ebia enko bia yi ase maako nko medase da bi be ba in general ni ada ye fanse fo nyina ase ye fanse fo mu hia ye yie ye sremo mamunya ya chidie montongo so na mundi achi na yeso ntimi nya de entrance enya research na yeso enfa good information ene no wan ekoso social media enye de enfa emremo ene manager da ene agiye pa na asan ayem awreho kire se mehwe odo a modern di ewo media nso birthday we ya birthday bia eye sonko ene ye da bia eye sonko ede mame ti men kasa bebre no medam fancy fo nyina ase oba so abusua no ayede no wa share video no ede amaye sai pepe ye be start aba ebudin no omo postu ye eton platform so medical ada obia obia o postu me picture ase ewo obia page so ekoko we share Adwenepahene happy birthday no me da sangofo ni nyina ase me do bi biase obi o postu mi bia na wo call ne platform so ekoko we share mi bia nyangopon wo nhira mo na ye fan start eye miami nuaba na kwadu eye Twenebo a kodua berema saa pepe o Canada na kwadu Twenebo a nuaba nyame wo nhira wo won ton kwanem senia wo no wutimi eyi wodo eda wodo adi etimi postu Adwenepahene ewo platform so no nyame o nhira wo na kwadu a o Canada nyame nhira wo nuaba yemfo waseda nyeden enida senia oni ma Adwenepahene no saa na Adwenepahene so de enimo was kire wodo sabi yemfo waseda nyede eni nti obia encheke Twenebo akodua eye na kwadu Twenebo akodua berema o Canada menua ba nyame nya de enhira no ene postu eye Adwenepahene ewo ne platform eso na ye firi ho a na ye komia so menua ba eye nanasewa nyaako ewo Frankfurt nanasewa nyame obosoro bo asase wo nhira wo won to nkwanem wo ma bibia ye bia nkoso odo na ewo ye ntem se wo nua wafa me se menua da bia no wo ya ade na nya yikura na menua no wate ase se Adwenepahene eye onua ketoa ada bia beso me de obuo na ni de ma wa wo so do the same thing ame no menua ba ene wa ya ade amana so keme ene wo de me ko TikTok e de me ba wo status ede me ko Facebook be bia menua ba na se wa nya ko Frankfurt be live video ede mame nyame won hira wo internet a wo se no nyangopon wonya dai won hira wo won to nkwanem na obi bia ye de enkoso ene mabusuafo atwa me ho ahia ti mote se
princess oye nwenwenwe princess de enem so on tram nchen ma won ko ba bia because me video a ntem bia omo de omo ye de omo free nchen but ne dem so mo nyina tram nchen to princess ma me montena ase princess ba nwenwenwe a wonya nwenwenwe ene ne papa awoda mo bia free nchen de enko na ya wie eye mi sister na se wa de no mesrew ye ko eye onke Kofi Nyaako bra panyini Kofi Nyaako Uncle Kofi Nyaako nyame won hyiraw wo Amsterdam sa pepepe Amsterdam ena Uncle Kofi Nyaako we de wo nyame won hyiraw won to nkwanam se de da ne da bia no wo support Adwenepahene se de da ne da no support Adwenepahene no Uncle Kofi Nyaako nyame obo soro bo asase won hyiraw na da ne da bia no yesoso ehia futuo bi na ehia de bedwane abeto awo na ase ko panyini wo fi a eye nyame nhirawo onto nkwanam ne ohwere wa Adwenepahene mu bia no eye nne no wo waste time wo data e waste wa adwena de tro caption e to no nyangopon wo nhirawo onto nkwanam na ye wie eye Uncle Kofi Nyaako a eye mia mesumi nua baba ko de broskotos 1 maame ngenge wati ase the broskotos sawepe na chi ene nanim obi ani ho aha sawepe menua ba maame ngege the broskotos abusu ba so no like video no no ahye ayede edamame sawepe ene mo tete akuku damfo edin wo BeckyTv so mbasa ate wo Adwenepahene TV so sawepe the broskotos 1 sawepe maame ngege menua ba nyame nhirawo se wotimi postu Adwenepahene ewo platform eso na sabio wanye pese minkumnya na wanga se bia menye na wotimi eye ma adobofo nyina yede eso ebe chrochro caption ene comment de ewa ase sai pepe na me wie menua ba ma mengege so a ko Peter the Paradise Peter the Paradise Peter the Paradise Peter the Paradise sai pepe Peter Paradise Ghana nyame won hyiraw ne wahwere ewa Adwenepahene ho ene dai ametie bia no nyame won hyiraw won to nkwanem Peter Paradise mo share video na mo like mame sai pepe me de memfo obi aseda nyede eni omo na omo we me WhatsApp no obi agene share WhatsApp sai pepe omo de WhatsApp no mo chekere me timisane mu WhatsApp de ma omo Peter Paradise nyame hyiraw ne wahwere kanasa Adwenepahene na busuan obia no o data o waste ye obi bia wo ye ya wo waste bibia nyangopo won hyiraw won to nkwanem Peter de no na the guy way bakope guy way abrantia wo ye me dreadlocks de mame guy way nyame won hyiraw o Stuttgart ya guy way wo Stuttgart sa pepe open dreadlocks ye kama dia guy way betima de ayo dreadlocks de ma guy way kin mesra mo nkwara mo ko follow abrantia nyangopo won hyira no ono so ye de post to Adwenepahene na mia gasa me ba Adwenepahene ba mo amuhun obi a wabie page fa Adwenepahene ba odo minim ne da mi hu ne da menene nkasa da but ye dimdin Adwenepahene abie page a nipa no o share chire din mi hu ne da menene nkasa da Adwenepahene ba o apa sa o yo ba na asha account na chi o ye be ma na asha account na chi no nyame won hyiraw won to won kwa enem bibia wo hwere ye bia no nyame won hye wanamu na ye fira Adwenepahene ba so ne ye ko emrantie media mrantie hene nyame won hyiraw won to nkwanam mrantie hene nyame won hyiraw sa pepe abrante na ne ye den a wo so wuo nkwamu obetai ne boss achi Adwenepahene achi sa pepe mrantie hene nyame hyiraw ba bia postu ye otama westi ye bia no tweda po boss ro bo asase abusuan mo like video mame na ne mani agiye pa na mo share mame nyame won hyiraw mrantie hene sa pepe ba bia postu atu bia wo energy westi ye bia no data ase ne bia mrantie hene yes nyame won hyiraw won to nkwanam na ye firi mrantie hene so a na ye ko the general Daniel say general sa pepe bishop ne ba the general one sa pepe also Ghana sa nyame won hyiraw won to nkwanem say wo so timi post to Adwenepahene e platform so na ye firi the general ne ko achi palago fanetine na katum
na biebiem achi palago achi what you say achi palago mesro mo ko no YouTube channel na mo konko subscribe ema achi palago sa pepe fa no 10 na katum achi palago yebekasa what you say minu ya pan yebekasa sa pepe minim say wa wish Adwenepahene wo kwade wa wish me WhatsApp asan ba wish me Facebook to my that was WhatsApp esem samba Facebook na bede wase achi palago mo fasa what you say fa no 10 na katum achi nyame oboss boss ase won hira waste with time o da sole ya won say da bi Adwenepahene birthday Mr. Article Man me we hye no na esa achi nyame oboss boss ase won dey won hira achi palago Benedetta nyame won hira wo Mr. Sabo di ni biem Sabo ni din biem Benedetta last Amen. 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 Ti achi palago nyame won hira wo na ewia na ekọ Eric cancer Gucci Eric Gucci ewo UK Eric Gucci also ewo UK what you say Black Media the page ni your friend Black Media Eric Gucci Black Media nyame won hira wo won ton kwanem say wo time wo energy ebe we say Adwenepahene post to me eto platform eso nyame hira wo say ne wo soso no wo da Adwenepahene ato platform so ye nkire ye ho obi obeba bia na ebeda na se mia me bra ba ko soso Maxwell nyame won hira wo won ton kwanem na obi bia oye bia na nye de enkoso Maxwell nyame hira wo sa pepe na minister ba ko Christabel Ajay Christabel de me ba life na no pa na wo gina so Christabel Ajay na me won hira wo on ton kwanem menua bai wo mo nkwamo ono de gese wa hunu se onua ba ma Adwenepahene aba life o trimika gidi do se adwa krampo na ho de ne hun nyina be pie aba tam ne fon aba what you say sa what you say on tisa Christabel Ajay na me won hira wo konton kwanem na obi bia nya dey enkoso na Van Dam fo na omo ewesi mi nyina no Van Dam fo na omo wesi mi ni nyina no so no nyame oboss robo asase wonye de won hira mo ko Van Dam fo no ebi mo ewehye Adwenepahene Van Dam fo no bi mo a mo wehye sa me refi bia na waka me mpacho hema mpacho mate sa na kind of say Maxwell sa nyame hira no you kind of say Van Dam fo no bi mo a mo wehye ye mo post ye nyina na nyangopon onye de won hira mo na mo bibia so nye de enkoso sa pepe na sister Akos UK sister Akos menua ba Akos sa pepe ni page no kra no Maryland guest house sister Akos Maryland guest house sa pepe UK sister Akos nyame oboss robo asase won hira wo onu asefo sa wo so timi twen Adwenepahene eba platform so ne what you say oba otwe Adwenepahene ba platform so dey so etimi ebe we sha Adwenepahene happy birthday menua ba Akos sister Akos nyame oboss ase won hira wo energy waste ye wo time a wo say no no bia no nyame won hira wo onto nkwane na ma me na be kan se bi but ideas man din wa ha ideas man din wa ha se me nya nwie ideas man din e wa ha se nu se ewiase no wo bo bi din ase wo menwa na akwa yese nipa no wo akiri ni din na to aso no nti ideas man din e na to aso no ideas man baby a wo bia nyame obo so bo asase wo nhira menua ideas man wo number no ma make say wo number me number ba akona na me use no am say wo tro me wunya me biem nti me new number na ye dey e wo honom ti ya no wa contact unua me te won kan dey ache nyame wo nhira won to nkwanam na me ho miyamo the hot seat
hot seat baako pɛ ɛyɛ kio kwaku ɛyɛ the hot seat hot ɛyɛ the hot seat ɛyɛ kio kwaku abrante we nanim yɛ tadwa kama hot seat kio kwaku nyame ɔbɔ soro bɔ asase wo nhyira wo sɛ wo so twe ɛyɛ adwenepahene ɛde ba wo platform kɛseɛ so etimbe lanche ɛyɛ adwenepahene kio kwaku montage no sɛ adwenepahene ɛse medanase bebre nyame ɔbɔ soro bɔ asase no wonye dɛ wo nhyira no na wonto no ɛyɛ ne nkwam sa pe kio kwaku otama westi ye mpajo se Minaba Crystal be maboni din mabo Minaba Crystal be din sa pepe number 1 big fan pa sa be bia wo hye ho wati ase sa nyame wo nhyira mo yeguso bobo din no kiekwaku nyame wo nhyira wo tama westie no bibia no otweda mpo boss bo asase wo nhyira wo na adwuma abo media nso yere ho na yede na bo the hot seat baako pe kiekwaku monko support ye brand na ye free wa ne ye ko akuapem de Van Dam yes mea mase akuapem Van Dam aso mi hu da o me no nkasa ada so waje na nam anko abo so se chenchena be repu me bayi akuapem Van Dam eze na nam anko abo bo ro wonyem de ya ne akobese ene na fala sa pepe nti akuapem Van Dam nyame nhyira wo se da no da bia no o support Adwenepahene movement sa pepe na ye free ho a na ye ko ideas man maboni din bra ideas man mabodi nyame won hyira wo wifi say wasan aba nyame hyira wo ideas man madika abodin madawase makacho me say me number na wo tro so no ese number no enya adwuma de ebiem nti no ya na wo DM yem na wo ba DM a ye de number new number be ma mete won kan de a check sa pepe nyankopon won hyira ideas man na me from me ba aye na wanwaso the controversial man na wanwaso me bo wasum na wanwaso na nyankopon ye de enhyira wo na wanwaso sa pepe na wanwaso ya ade ama ne mani age abrante no ho na wanwaso na wanwaso timika so charge pan be bo na sum nso opposed to Adwenepahene agoronkwa na wanwaso nyame obo soro bo asase wo nhyira wo won to nkwanem ne wahwere Adwenepahene mu bia no wo energy kan say time a waste ye say kwotwe me picture mpo akoto platform so na wanwaso nyame obo soro bo asase no wo nhyira wo na ade a wo hwe Germany abonten so bia no won hye wanamu na obi bia nya dai enkoso na wanwaso nyame wo nhyira wo me da wase bebre me mabusua sa pepe na ye fro ne ko oboy ingege Van Dam nyame enhyira wo oboy ingege Van Dam nyame obo soro bo asase no wonya dai wo nhyira wo won to nkwanem se da ne da bia no ye ba mutumi enya tar ebetie Adwenepahene ene na busua eku sabe pepe na ye free oboy ingege so a na ye ko miami nua ba Gloria obi anim se friend maame gro sabe pepe UK Gloria nyankopon won hyira wo won to nkwanem so su timi twen nua be ma mi picture eto platform so kan say WhatsApp status no ba bia etimi post to Adwenepahene sabe pepe nyankopon won hyira wo won to nkwanem ne o hwere ye Adwenepahene mu bia no twedi ampon boss ro bo asase won to nkwanem sabe pepe Angela say I also wish you also please read my messages. Nyankopon hyira mu ni na mo doso bebre Angela nyankopon won hyira wo sa Angela nyankopon won hyira wo nyame nhyira wo sa pepe Angela nyame won hyira wo sa pepe we mo kan say omo videos wo social media no so na your fans for no dem doso me start video no am say me use be 10 minutes my your fans for ni nyina da your fans for ni nyina say my promise my fans for no say because mo na mo send stars ede maye mo ena mo ba mo share videos no ede maye mo na mo like videos mo ena mo boa movement man koso nti ebe na ye fan bit na say cra fans for bebre efrem Adwenepahene we hia moa na the funny thing is mama na say Mr. Birmingham mama say bi buy o matro me anam se da bi back down komo no me de mini bi
because Ghana for say Adwenepahene nye de enye Adwenepahene record a man for and I'm catching omo say Adwenepahene omo say Adwenepahene say we record obi o emfa me a me de masem ebre no emfa me ho dem hia ne say me de masem beto wanim na watimanya futuo bi a beboa me na in fact me nua ba ne kasa asem no che say eto makoma so na first day na wone me kasa na anigye bi a woni mu no na sonko na mumusa se ewiase no se bia nkoka papa enye twede bibia nkoka papa enye de enye twede so ate ase ense bia se bia Adwenepahene te wo na te am te wo no na ebia wo time na ebia wo mpem asem na kotwa nto atom so de a ento na kotwa atom so no na wo media no so na ebia na obi nkoyi a wa na wote hoto because mentimi so lenka asem de obi anum asem ba beto abonten nya saa na me dem ye madwuma agye se wo wudi meti ekosha amenem ansa ene ma yede mayi me ho se me so me yede me defend me ho saa na yede nete ye wo se ye fans for no ye de futuo ekotwi kobreman ebe bremo support a mo de support the same support ene yeso yede support mo omo ne yakasa o backdoor no omo nim emoa ene futusem a omo so enya de free Adwenepahene ene busua eho entabusua edine de yabobo ayede awie edin no yabobo ayede awie nyame nhira obi bia wo se ne ta ebetie kan se enkaibo ya Adwenepahene ede brawi nti maame so obibi kan na wo so ayede wo de ato aso abna se wa Cynthia just obi a otro comment bia yakopon hira mu nyina yedamase birthday no amen me de me nyani nwie ye gu so ate ase sa pepe an ese beda mu nyina amase because na de moye no sabio ye dutwam de moye no chese nyame nhira mu nyina oh Kendra nyankopon nhira me nua ba we so de on de number 1 factor pa number 1 fighter pa sa pepe sa ene just enije na too much what I say eni agye abro so nti e ba na sa na asan akwakoye areho so I the asan eda manipa who say special day say there the way amunyina maka bom from anopa to this time messages no just ebuya so abusia minister ba so ekoye donation bi ye mo video no na mo nhwe ade wona mo se nyankopon otwene na otwene de pa Adwenepahene, today is your birthday. Uni ebesi ame unse na your birthday. Nse na ma ya do ya kesi ame de ba sorry dem say. Ye mbo mpa ye ma wo. Nso na egu o mo dey kind the drinks in ko. So mo se sa nyoma so akwa sorry dem. Akoya do ya kesi ama. Na nini ya ba de mambi ena wagina se ode sre empai body ama ninu e wo Ghana ha tie nyina de komakro na gidia mambi enya e wo ninu ya be ma oye Adwenepahene nwi wo ho no osre empai body ama no Senya Yesu Kristo etumi ekachire obi se ne ho aton wo de fie no na don ne mu ana botoko onipa na obesra ne mpaboko mami edna senko ihia we na nso so anya awurade mu gidie we sign hospitals orphanage prisons and other places. Say, what think I said, or the brother no birthday, but have a strength of my baby. Yes, see a me, young couple, now, yes, some pipe. Now, as point of contact, let your money brother. Now, Jesus Christ, a bit beginning, and a man, I was winning. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I pray you na ye be church ya na ya bompaya de oberima ya bana de fanyere.
akɔ ti asefo nyakɔ yɛdi ka yɛdi yɛda nyankopɔn ase ɛde ama ne nkwa yɛda nyame ase ɛde ama ne sɛ present situation that is going through now sɛ onyame a wayɛ saa deɛ no ɔkɔ so no ɔda no so saa deɛ wa no bɔ mpaeɛ
abusuya Papa Gucci sane 200 stars ame shirawo chese eni jada na mareho nyame shira me nua bai wonto no kwanem ade a wahwere wo adwenpan no bia no nyame eni shira no yanko bosum so rinya me fie ene de ko awusuya nyame nhyira mo yede video no besia so wo hwe sofo no pae na wo bo na ase sabi sofo no ebia wonime enso wonime ba bia da adede bia meka ne se me nkọ bosomo enkoje sabi kawa enfanye de enhye me nkọ bi wo se beja ho ban bo enkoje bibi mfantumi mesisi anasese nipa na oboye no aw no bebu ayaten sa nipa no ene se de ho eto no so ba ne no enam se betekali amienwo kremu bo penti no na wo manya mesom no aye basa ba me da bia no menyame oboso bo asase megine ye de eti 24/7 Mrs. Tay amfama anko abosom so amfam picture anko ho Mrs. Tay amfama anko abosom so amfam picture anko ho anka se menua ba manie ni picture nie monjena mommo no ho banyo wa anya saade no ade e Mr. Yeye abusuya wa kampo ankyere me waka kyere me a kamya me sending ni ska Ghana no wo hwede we a Ghana yesi Ghana ya dia wa kan kyere me onu ayi ni boto muska kototo saa no ma we esa de 2 million esa peso yenche na omo ba so ndem no bi be ba obenya nsu ano obenya drink anom ebia no ma bi krompo ne waso ndem na se nkoyi a o diska apieso enya 419 ni bio nse sofo no kra no minister nangasa kra no on hye hu ne din ye de ebo ya twuru din eda ma no se de ya twuru din ai da ha me bobo na de me de pa ne se ya fama nko baabi se ekoye yem hyehye se ese bia se jika we fa to nsa na ka wai entem bia no ese oba beda eho ase ye woni pa bebre mu tete abrochire mu tete no onim se ese okwaji bibi de bon ho ban ese afi bia no okoye eho enyoma amane wantimi ankwa na dwuma wo mu ese wantimi ankwa na noma bebre ese obi mpa wale a wote ho no wode na wale ye akoja se ye hwe na wale so efa ema no na sabi na ntwe podua anka na to na nipa dasani ene beka nsem but the word of God ne de ewo ho fritite nti se wo so nyankopon asemu ya da bia no wonhira ekoso memete wonom no sabi onhu adoye ene nuoma nipa eye we krompo no chese ene embed ntinam so da bi yen show na obi anya da ehunu na minister no so no surprise no de ma eye mene me yere no mem se empire bono cover me a cover me yere ene me manyina minister nyame won hira wate won to nkwanem baabi a wo yusika free ye bia no chese a surprise me baabi a wo yusika free ye bia no chese ayam nwanwa ama anigye adane me areho anigye adane me su nyame hira wo onto nkone me ne me yere ne me ma ene ye fancy fo nyina sister nyame hira wo onto nkone ya dofo fo nyina so mo da wase
ade be musuo be yesan empalewo ne o hwe owiase bia no onyame obosoro bo asase wonfa endomo se wantimi afman ko baabi se ko gya ho ban bo keke se wo de bonu abema ho ban na ko nyame fie ne de nyame wo nhira wate sofro so boss ampa no so nyangopon wo nhira no nyame wo nhira wo onto nkwanem mama ne mahunu se social ne media no so no nkate boni bia na ye kasa me nkate boni no menye nkate boni na me nkate papa nyame nhira mo mama hu se dwuma na meye no asomoni na afei ene e bayire ye ho aye ewiase yesi nipa wo ka no kore no da bia no ye tan no but me Adwenepahene no mama hunu ne se nyo tan bi na mo tan me e yo do kan e na mo do me ta afei na no kore no ye bayire ye ho aka no kore no me ka no kore no kire wa kodadin na to usunya so ade acha bonza asem na abrante ne kan no e saa pepe e na etie yenye nipa bonfo nyame hye we bia wo se ne tam e be hwe e Adwenepahene e wo BeckyTv so birthday no still na nigu so ye de yedie na ne nyina mu no na mo san da seda soronko ama eye me wife me maame obaba akopa wo no aduane e mamedi ojeje me so krokro me areho mu o oha mu o ebre mu me yere etamachi me yere nya machi die da ye ba social media so yi e ka tanfo nko a na kama wale am ton na nka egu enso no ba bi o dwene kɔ no na nyame eyiye free atomu e de ekɔ atomu ebia nkɔje do de bɔ me ho ban a ebia saa amne nka meto atwi me da na mada me ne obia ni se ena fa we breme ena we am bre fa to sisi we am fa to onsa enti wa anye ne se wa anye no right me ni saa de no otweda mpo boss bo asase ne tumi no esno bia even though so koba bi krompo na kokonfo anabegya ho ban bo nipa no edin be no dikan bo nyame din eno dikan bo pesof papa na tane na ase so nya sof papa na tane na ase a da bia no so be ko wanim e wo abrabom mamu mi nya nyangopon echidie da nkate bone na abese nkate papa ama na obi asole a wo so wo yosofo but your papa for ye dey ewom medamu nyina mase nyame wo nhira mo wontom kwanem ne obi ahwere wo me ho bia no nyame won hye monamu ye ni aso kase ye ni anso a na ye boa mo amba be ma comment bia no nyame oboso bo asase wo nhira mo wo sampo ade so fun se wo type no nyame wo nhira saa wo nsa no ade ado nsa no be so bia no enyi nhira e ma sada wo yi ato ho se wo de celebrity e Adwenepahene awode nyame nhira wo onto nkwanem ne obedie ne obehye emofie da nyame nhira wo mame wo bibia kato aso kire wadofo Adwenepahene ni aso papa obia o comment we yi yankopon to nsupa eye de engu na bra boso e wo Yesu amen amen abusuya nyame adoma mbesante Adwenepahene yes echina what I say na special day na de ye cruise doors bia china adwuma no gidigidi ejinam nti na wo party bia no obete oba o follow page no Adwenepahene TV BeckyTv sa pepe mo subscribe na mo like direct TV say nya me bana se ni jada no ma areho mama yes sometimes nipa sa pepe nipa sa ene de minti modoki ene de me modogi dim because ene journey too much mo ya mama yere wafa no ho adi ne mo ya mama yere wafa no ho adi ene de minti modoki because ene jena abroso ana abam dogi awusa ene jena abroso yeda mu nyina mose sa pepe ono oba etifia mesra wo ye bema menya ho kukuti ye wo saa programs na ya ehhehya ye ebre mu nyina ye won sempa ye ebre mu na wangasa na otia wasumbe ye odedede na ofa ebeboa wo nyame hye bibia ebi obi a mesra no eni de kwanso nkotodwogu fom o post me bia 1 2 din no mesra wo e ma abunfu fa cheye
na enye ntwem 1-2 din a ede bia the next video obetu din ede ewom timisere obi am obi amfa Adwenepahene etirim ka so ata se bia bia ba 1-2 din nyame wo hira wo onto nkwanam na nyame yadoma wesan atia won kan bi mama san hwe sa video no bi mama ye hwe sa video no bi ye mfa intwato me hwe sa video no bi Adwenepahene, today is your birthday. Uni ebesi ame unse na your birthday. Nte my yard ya kesi amede ba sorry dem say. Ye mbo mpaye ma wo. Nso na egu o mwedi kind the drinks nko. So mo se san nyoma so akwa sorry dem. Akoya ado ya kesi ama. Adwenepahene our German preacher holding the birthday na nini aba awede mambi na wagina se odesre empire body ama nnuyen awo Ghana ha tie nyina de kumakro na jigia mambi enya awo nnuyen be ma oye Adwenepahene ni wo hono osrempai body amane senia Yesu Kristo etumi eka kire obi se ne ho atɔ no wɔ ne fie no na dɔn ne mu ana botɔkɔ onipa na ɔbɛsra ne mpai bɔkɔ efie no maame adwuna sɛnka ohia hwee nanso so banya awurade mu gyidie wɔsan hospitals orphanage, prisons, and other places. Say, what thing can say, or the brother no birthday, if I have a strength, I have a baby. Yes, see, me, young come home. Now, as point of contact, at the money brother, now Jesus Christ, the beginning. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I pray you na ye be church ya na ya bompaya de oberima ya fana Adwenepahene. Akoti asefo nya ko ye dika ye di ya danya kupu ase e ya mane nkwa ya danya mi ase e ya mane se president that is going to now the onyame a wa ye sa de no okoso no ga no sa de wa no bompaya. Na ebuono akediesiri ebuono esuko otumfo yakoko so afia anointing yamba Adwenepahene we ye the suya adia ode no wa tofo papaya abawai eya diama ni yes enye suya I well as a dear Jesus. In the name of Jesus. I'm not calling you Jesus. I know. Hey. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord. The Lord that you are Jesus.
That's no Yahuta. They are yet to put in different Jacob, yes. And what it goes to that. And the Asasi so. Jesus. Jesus. The boy in the door. Boy in the door. Yes, Lord. I'm a heaven. The media of him. Jesus. It's not doing. Yes. So a young man. But 3 out. As it seems, as it seems. About way up for the Obama, Jesus. And Jesus. Oh, baby, Jesus. Power man are sorry. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Adwenepahene wo nua ba ma bi ya adoye me say yo mu di wechi o mu so mu bi oye me sama o mu mo Yesu ngoja obi antu ya o shi e bi fena mi we shira o da Germany ho no so me ni na me bless o no yere obi o beta say tie Becky a emfri nyame no nyame on kasa no no ntu mo ati Adwenepahene and na wo nua ba adoya me be ye ma o ji Father I say I love you so much Adwenepahene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen. Jesus. Jesus. Amen. God said, Abusia yeda wi bia se obi a ene na woda a woka me ho bia wo ye platform yi so bia no nyame onhira obi bia maame afia wo se ene birthday maame afia nyame wonhira won to nkwanem wo ye September born yes 27 sai pepe nyame wonhira wo menua ba sai pepe oba so no ade no a share video no ede amaye obi bia la wo se ne time e bia nyankopon ye de wonhira wo no to nkwanem ye ntwa ye ho emra divine etwagu sai pepe. Mame, Odo. Hey, na se wada fokus aso ya ho ya sa. Hwe na ho ya. Me se me to na me no fu na ni brama. Na me come for divine pills e ma no. Se wakwa akwaji bio. Hey, the divine pills oda ba no. Ena wada fokus akwaji bi se no toro no fa boss ano. Hu se ne no fu ne to na hyehyɛ. Hey, because da bia no complain so opoto no fu ni bi. Yo. Hey, and the divine pills na wada fokus ya ene de why kwajama na ni breto etwa wo ho no. Ane. Hey, ene abusuan ka fu divine pills amamo. Na ade wo krampo ne se divine pills na ngasa no a mass stretch mass e wo mo ho mame stretch mass wo ma ho mpungu so me so kota pills na wo no mo a stretch mass e be ko anu aso bo BeckyTv AdwenepaheneTv Wo no fo no so e be hyehye. Hey, No wa wo pe no fo akese. Wo no fo no ye te se medie di bi no. Wa wo pe to akese no divine pills eye buei.
Hey, any aqua, madam for that to no phone. Because madam for any bring me papa Adwenepahene now. I say any man will be Hey, no for the who here, Mr. Ramo. at what year and who here? A man qua. Hey, Eurade, Abusia, Mr. Ramo, Mamma, Yeremo no for. Mo peno for down, make comfort divine pills at Damam water. A man also, Mr. Ramo, more power fair. Nam pesa munofu gyinagyina so kama say picture ya da so ya wadwe ne to da so ya chinchin no tuyi mesra abusuamon ko nam kopa bi ne nuaba no UK namba na da no so Adolfo, BeckyTv secret ama ne kana ayo soche na ha ene ma yie divine organic skincare product ena ama me kala yi shining like a star mesra mo omo wo UK mon contact you mo ship worldwide say we tuntumo we koko say we honu ho mame hey na say wo so kan for your divine organic skincare product ama manfo na say kun na age wo sa no na ama me kala ya soche na ha sa na kun na mesra no say ya so ye bia na say tuntumfo de wom wo kala ya tuntumfo de wom kokofo de wom half caste for so de wom hey na de me de kra no say ukọ ho a 10% discount. Ubo BeckyTv and AdwenepaheneTv. Or my discount come. Wow. And the UK, you know by your boy, Juma Papa. Adolfo, the number no any gusuno. Yes, Remo, mon contatino. Send a beya, also body no a bena hanaha. One of such it is a median. One of you damn pemwa. Hey, Ube who you do like to crump up who you don't know. Unso clear to Tumu, where one you may say. Although a dear a year a Ukraine say, Although, we cook room about. I'm about to go to him. You offer beer, was him sending his cow Ghana. Ah, Mamma, I saw offense in this canoe class of cook room. Now, my any day. It's not for Sunday. I'm going back to make me. I know to tap onka. Dear. Tap send. No, so I Abba, Obia Dano to go to Fonso. Now, what they register this in this coffee? I enter the shade. Now, what you could chase extra. Man, Miss Row, make a tap send amount. So you should iPhone and also over time. No App Store. No download the Google phone so. Android phone so. No Google Play. No download the Google phone so. Mesra. And I will send the so mesra o first transaction be no. We so we hear promo code. No so about Adwenepahene. Adwenepahene e the good. Yes, ntimpacho. Uboguma, wo Europe kwa da obenya 5 euros. Mame, na no why din say? Odo. Na me nye din say. Adentia. Me call me sister fie ni tiri hu nyina ni mo nyina kuku. Wo sister tiri hu kuku. Ai. Eno na ye odadwene no. Aye me dadwene ka. David man ha ho kra. Mame, me kanfo hair TLC amount. Hair TLC or UK. Me say, mame, wow tiri hu kuku. Se me say kra da emro afọ kra be jimma ya no young boys na afa. Sa omoton enku kama pa utiri nyu me say na ha wo da video ye twagui. The way video twagui on enku no no mda ye nwina say na ha sa no. Obu natural hair me ka say utiri nyu abopo utiri nyu akukuo ene bibia no ukoto health TLC a obema utiri nwina say na ha so chen. Yeah, enya mintumirika. Enya mesra ka ho na ko omo UK omo namba na gu so no me abusua. Worldwide be omo shipo da bro. The nyazo be AdwenepaheneTv na say BeckyTv obenya discount e wo honom. Health TLC enku we e kama abusua sa pepe yeda mu nyina mase se mu nyina maso yasene dane da bia ne ba life a musumutim beti eye ensempa ekotwi ede ekobreman nyame wonhira wonto nkwanam ne obedi ne obehye akasa enye de emo fiida nyame wonhira bibia omo am support ye postu ye omo am comment omo am kwa manfo video asekọ share programs na asefo nyina no nyame wonhira wonto nkwanam nyame adoma edum besia besante onka bi mame o bibika bacho asida nko me yede so da mwase ye ni aso de mo aye nyina sa pepe nyame nhira mo good night.